Abiba asase okodo so papa de achenom mama ka se papa aye sankrata no ato ho yo mira se yensa be den yensa kan asase no se nkrata no nanande man na kokodi no nti se me pacho be poso enyamsu enu na wahi ewo hwa sasa se no papa so de ma Abiba 30 kg okay enu ne na mo so de ma abusua na na aha na wada na ma abusua no sasa se ne na wode ma abusua no so wo mpe no be poso de no okay enu o share se o tikoko na onfa 30 kilos ne nko asori nko twia ne juice no jo ti eho kakra no na maame Abiba din ba mu namum se baabi a wo se kan akopem no mitio enu de o nwa no anya bibia disa na mefobi na papa wo mefobi ana odema wonna na doso wana na edoso Abiba no eno ne e ka ho asem Abiba no nko eno kura de omo ato abeno kura adana asase na ha ma na toy wonna de ma obi Abiba no sai mefo ni so papa de ma Abiba wo se oye no wonna de ma obi enti basa bi nya fine de ma obi mesi mefo no papa de ma Abiba e wo kro be so e wo ho a people so ha e wo people so ha ena me chese won na do asase no so ena oma basingri e wo no eno ne ye basingri o se on to the children of my late wife ene basingri ni anyam so basingri eno wo de ma Abiba ene ne yire dankwa ema dako ama eno nso nko ande obaby enti Abiba de ani san mefuo no ena afei asase a wo beposo a wo de ma no no se busumi afibia wote a onfa 30 kilos enko asore enko twia ni dius no eno so Abiba din ba mu ewo ho baabi mienu na mehu se Abiba din wo na asase na mo ka ho asema mo se Abiba akwaje de ohene na tiama no no eno ne da kro be so eno ne da enyinam so ho da popo so ho no awoka no nanye sa pepo so ho na enyinam so ho ne na Abiba ati eye mienu asase ne ye mienu edos nesa mira ni awode hie ye kan ye nti sa o tie ba ne den ono wa ye abusuan panyina ewo bi na ewie bi ti wo wa ye abusuan panyini a wo se enti sei me gidi so ohene wo krom ho nti sa ene ye de ye ha bekwa akoto ohene nanim sese bi asase de ye abusuan de anya ba akofo na ewo no enti abase Abiba ejina se wo kase di a wo se yenso ye fa kwan paso na abusuan ne saka na ne sefata Abiba no ye yi ne de edema no ono nko antimi nje asase no emboso enti sa maami wo bibi a de beka ho ana maami wo akire obi wo bibi opese o kaka ho a obetimi aba abeka me pa che o de meka ne se e ba sa ne ye de koto wo hene ne chiame nanim e ma chiame ne fere wo hene no e wo ye nim o hene se tam ye twa asase no minister no kwa ne begina ho ndi wo de ama na wi a ye on de ontimi nka ho asem bia asem o hene ka kire o chiame no wahine ni so ntimi nka ho asem bia ono nko a ne begina ho yo ene ye so ye de ye nim beko na yakoje na ya hwama ye ato yi pacho bi obi bi opese okan obetimi de aka ho bibia ni wode madam ma se de e dia so bie be ba nko na ye de mate ba mo obi bi abrabeka why
Midima for Herbal Clinic, Dr. Time, that's so Dr. Wade Breto Yadi nyina so. A woman Sam okwa Dr. Wonju sikabia trade up okwa me yadom. Na wunsa eka ebani bia sede sefata na wode akoma no enjoy yadi ye stroke. Otu ase nteme se kire yadi otenete be ma wo be meswa. Na afon na opese opejam na eye tenten anase eye du no. Wadaroma okwa doctor obepejem amaw na asan ye tenten ye kase sane ye wope no sisi yade ye nkonsan ye chi meet aduasantem no wasi wodadam ebu akwa agogo government primary school wona wo be hunu pokese mayira enkran doctor o free doctor was 0244774282 0500727215 Medina for Herbal Clinic Dr. Time that so this hair boutique oba wani mo nyam ni nyina ene wuti nwi yenkopanwi papa ene nku papa mfansie sie ye ho human hair ene nwi bia aka no wodi bone chele zesa so ye wo manhia ene manhia himfie edi hwani mu a wonsa ebeka bi sanso na wo pe conditioner shampoo ene nku papa e wo lezesa so ye a wonsa ebeka bi ba ko ana dodo a wutu akoton so nsa beka bi free was 0535933996 0201 573257 Mama mpacho odin di say ma wonne so kakra mami pacho efeba ko se braso me pacho dia na opese ode ka ho pacho da bele ka ho se enkura no ye mienu ba ko efe na Helena mi tie o kasa pacho enkura no ye mienu ba ko efe na Helena enti Helena no wono so nya mienu no so koton wono so nya mienu so koton enti onya mienu wo he baby aginu me pacho wo hine kro na de ma no pacho wo hum ko e baby ni nyina do ho ni papa ko fo na do papa na mani nyina ni do na me ka se wo hine na wo yi nsia ma wo nua kuma no wono ana wo panyini woni ya akwara jo sa o hine kro na se akoyi mienu wo baabi foforo ho a ma no na se nsase ni nyina dodo ye sen enso edika mo se ensia na akodi abiba ho enti se maami ka mienu foforo asem ekoka ho ekoye nwotwe ono na aka ho ono no aka ho nsi sa ohene no my abusuan nyina 7 Mr. Penny 1 meme 1 ana Mr. Biban 3 ana Haruna 2 enti se na akodi abiba ho ne 3 nyensia dabi ana Haruna so 2 na 5 enti abiba no se mutusu se asase ne dodo sen na wo sen ko fa 3 na ohene de ma no enti mo chan ko obenya sen yade ne enim se won doso enti nka yebeyi ba ko de ama no na de aka no na ma che de aka no jo na mo ma ni mienu enye ye so na atasa oba na nke ye ne abusuani nyina hia ne ehu de na so onu nko ntimi mfa na de onya ba ko ni so ba ko no omo de na omo de abrami nkata na omo de abrami ti abiba ne nko ami ensana opeso onu nko Helena no nyi oni Helena na se plot num na Helena ne so mo ne na tena se akasa mo onu se efre na oma na no kwa mismo wo ma nko wa odidi wo matem onu so wo he onu so wo nyam so wa jo mate mo de abedan ya yensu yebesom ni ahwede yie ato yie se de be ya asomdwe ebeba megire so obususu se omo na doso enti bibia abado de die bia abade a na ne omo na wo se omudi anase se biebru omo efa nya sa na omo adwene ye wo sa no ma na entisa ebise papa na wan fa nche obi ha to na mu doso doso so no wan fa aduane ni bia mbre wo bia wona wo ye mu manko an kusie ni pro no ono nko na wieye kokko na wo bi ba wo kokko ya wo so awoti obi a no nche edisa abasa na kokko na so so wonya bag be sen afe se le ya won na tie me nko bisam sanse sa na woni career onya be sen de o career ni hobi na se bi wom kakra wom ekwadi nwa panyini ho nwa panyini se papa ti ase na papa eje asase no eche no ni senti ye se onkope nkrata edi adanse o se nkrata nim na mo papa nsamansie nim no ewom se wode ache no afi o se ba bi obi ase kan kopem no onfa ho ene abusuan dodo na yi won ti ewo efie ha biom
krata ye ka say ye real no so no me gidi say krata ebisa ekita abusuafo yi ewo mu bi ma me mo atena say na what to say jo whatever ma udi the same acho ye frem adwa kwan du free kro be so jo asama na no de beto ye nim ne bone tofa ne ye hunu nani so pacho ne tofa nyina ne say re no ye de aba na me ba na da no kasa ye no so ona ti hoi asama de beto ye nim ye real a wodi aba me si asama de beto me nim bone tofa say ye asase a ye papa dia a ye nwia e biba atukro ye twa bia ma no o ma ye bia wo so ma ye papa na de che no wahwe ye papa o na de che no ndo so ma ye na ye de beda mo pacho asem ni nyina jo obanyine me mo atena say whatever ma udi de say from Kwabra Amankwa free krobe so Enamso jo whatever ma asama wo dihie e de ba ha say no de na anim fa ho de nim fa ho say bra papa no ko ne crèche no asase no wom ne doso itibra ye tete nsase no na odukuru no mama so te say ombe se om ko twitwa asase no itimi mfre menua no menka nkyere om say omo na do asase no so nti omo nkonkoe to oba betete ya no hu ekwan obefa so a obeyi obi ade ama no ampa omo ko twitwa asase no na omo frɛ omo say omo atete asase na wi nti omo mra na de omo a omo do bia omra ma ji omo de ampa omo kokoji ye no ebi di omo krata na breme omo amaka nso ebi ba ne herina enfa krata na mra na ka ye nyina nhia na mehu de ye beka kire anuafo no a me bombom omo amfa krata na ba ze na nse menua ma ye bebusa me ho asem na mse ma from so ma me nka ho asem omo be so omo ba nti se mo budima ko na mo ko bisa omo de a mo ko bisa omo na de ebesi bia no omo ama so nti na omo koye a yesi omo frɛ no awama na mse se mo hu se de me ka no me ntwam kontumpo sanse ye nyina ye pani ne ye pani na ye frɛ no se omo de a ene mo ma ho asem na o ne se ye nyina ye hia na se de ye beka bia yaka ezen be na wotwin no mbaka chen zo omo de aba na omo hia me a yo be ya whatever ma wode hia wode abiba no susu say papa asase do wode che ne sense ensamansie no papa say baby obi ase kan kopem no onfa whatever ma misra mi bisa bibisa won samansie ni mo na bibisa ni oh esifa ko ni mo ne du mo mami me pecho ma me hwen samansie no okay na samansie ne mu sam te say mira emun sam ne ye ti akenkan na mo ho e kan ne ho de a che na se me pecho mi ti o se ana mi che se ye kan ne ho na ase a che chen mu sam no bibi ba fa me ni so kakra ti say asase a abiba say odo na wo no na watonton sase ne dadada no mi rade na wo ya fa ho so me de ka ye de minim se nka ye nyina yeshi a na se dodo na a ohene de ma wo no na oba bia minyaminu samwensa na se wona wo doso itibia ye be ma baako na de aka ne anuanom so yacha naka yehu nanso wo frɛ no a oma na manya ne ntie se wato sa krata na na wato sa asase na na de mi ankasa mi nyantie sa unya ne ntie se wato na no wo se wato na papa se papa ti ase kura na ode ma no me de papa nti ase no ma nti se wode afu bia ma no afu wode ma no ye koko no wode ma no wode ma no na oye se so otikoko afeni duo no otikoko no a on tv nkopia any dues ewo asoro de ma no ni wo chimpo no ntwia dues no ne papa no ye kristo ni pa so ena wo koko ri bedu mesam yati a edu ba bi a wo se afuo no mpe na busuan ne ka ho asem am se busuan ne ka ho asem na se papa ndi achewa ade ntina busuan ndi achewa na wo se wo mpe
Yeah. If you also and what then if we no ma me papa no odi ade no. Your mommy Abiba memoachi anope. Mommy Abiba memoachi o. Memoachi. Mommy Abiba. Mama what you mean? Sebi bru se free call no se so no ananti enkan me se pusu ahoma no ma hwese me sabe kan na papa why abusu apanyin adenti na sebi dru so ohine ne tete asase no meme wo fie na sebi bru mpanifo wo fie no mo manyi mani mankwaje asase no na Abiba akwaje a ene ono na to hwie Pipacho ayi o mo na doso eti wo mo doso no menim ba bia obi ase kan koka eti wo man na America so wo nkonko he so ho aha eti wo nko he wo mo ko he no se wo ko he ya ke ya tete no se wo se ka mbobo mo man ne ka mi di akire se wo se wo so di wani di akire bi papa so ho ejapade ho asem na ye ken enti wo se ka wo so di wani edi akire na asase no ne chefa no mote ana obi atu nanu mutuo si aton amana na minu akumai ono ne de wo ne krata akora ne kuta mi me bisa se mote se yaton betina se me pacho wonte se waton na asase ni so obi ani so sesi a wo ye so adwuma pacho da bi na japade wo so dia na wo so me pacho odia koko e wo so koko ni anka wo so ai wo so sesi a na wonte se waton afu no pacho mente se waton na no wo so waton ahweso ni na ahweso no kra no oti oni Mr. Winnet fie ba ko so onton ma me Abiba baye wo so de adanse e ba na wo bi onim samanse a papa eyeye samanse so me de mani fam no me nya hu bibia ete saa me di mpo nim a ya senge on out say ha say no wo ena afen so wo say na dance ni no kura hwan di no boy no na Pauli no ye hwan papa na anuka o ne ne manson eso me frema mi a afe kwa de onfa me twa me ho sema me gidi se yemra no obefa call no me ba sisia